intensira kwanhyi edikai sɛdeɛ kramu sɛkyiri ka kyerɛ intensira ne woni no akwantu no mu no anwono amma no koraa esane gyina a wogina lɔre no kyɛ yenti oduru baabi a na opese wotena se nanso nipa hye afidie no mu ma obiara nyamu ntena oduru kuro bi a ofere ho sipi no ofirikafo no gyina ma akwantufo no totɔ nnuane di nnuane titira a waha bi ne emo ne nam ko se ni mako awayam kafa ne dokono tintinka de na enye nakora se nnuane mu biara no ntensere kon de nanso wanto bi ani saa odakom oto tintinka ene mo a wano ne bi di saa owie no akosere nsuo bubogu so anchere kura na ofrikanfo no bo aben ma wonyina foforoye wahu futuro se furuban ohima futuro otuntoso futuro se de beye bi nkone no mpinti intensire twen duku bi kata na no ne hena no yempu ama no ho anto no wa ohwese onipa gina lorry mu de ne nsa baako ekure mu a yewo so ne biribiribiri na baako nso kura duku tare na no nkwen dede enti na etwase obon ho modinara anchere biara na obetu esukasi bi sabre na abobaye donko oduru hope ena esutwafo no hye nipa wo afidie no mu nyina ma wosisi fo afi ofrikafo no kan no bre de kosi pampa so ehwara na o ma nipa wo mu nyina kogina ka no ho intensira wo huna sukasi se da mu frase po se biribiribiri se obidonfo bi anso ne mu a ankotwa hwintu no mu wode onpopo sara kosi se oduru esu neja safo hedo bibia ase emo bibia kwa aba ye best sese ne de dika ya oba kan Kasem TV so a na wa subscribe page na maye na wa share so ama onua ye do bibia ase mo bibia kwa aba